wasema wo kan ni hwe hifa wona ba kire konfo ba se wo ntwa no wo kire ba bia wo nko eye woni ni se keka se wa makofia nke ba boa pa Bravo se. Mewo, mami. So tunga tebe dugu anwa. Eba koda no nkati boni be frema upuje wonu nyatugu. Echrese nkati boni wewe se oblapa. Nkati boni be tabusia mu a. Yedie bia be busia no bia no bakotuku. Ai no nkontombo ni da brabani we udini. Ayana makokone kone kwa tifiri kwa hunsio no aba na fa bebusa soba na fusemu a eba kwada no nkate bone no abeti no ototo montem sewa Kofi mi be yede na menkwa de adai bonzo ye menim yeze menka den asese oba bia menya ni bia ye ntwe ne so na wodwane Kofi sechi wasem na atosompru no ani nti wonto asem sebe ebia na nananom na ma no dwane yi ha na sechi wanso nye oba pa wo so ware no Abayo wotime twanto ato aja opania fa akoso. Se waton me mafuo na ma no, wabre anim. Kofi. Ne braso se omra hemfie. Emeyi ne ho ano a wodwane. O se na nanam na apa na hontoma. Ne metu kwan. Ana me ba kuru mpa omka chem se sei na sechiwaya ka menyini. Firi se minfasa di wonsusu ni da minti minfansusu no hwe nkyere se bibi se kura woni tirim se oyosibo a ofra wudwan ma enti ne pasure die wontimi fasa nsusu no da Kofi wadada miu nana madaroma ana osefo no sumu fidie bia na wayi wafirim na yeme wonko ase wonko a de ofidi sumu ya fi awale ho se memegiri se nananom pese mewale fi se de omoye no mementi ase de mekofa anu ya yesu owie sika kokko mia minsu mimun megiri se onye kromfo ana de misa akofa na mimifi se woye na se wono kura de Emse obetima ton kru ni mu nipa nyina Kofi wotoa na yese sechi waton wa uni pe duanu wotoa na beka cho se ya ton de be fa wako wuti na yeye dana nanu mase wuti ayeye o senka wunya ku hu na busuafo se kim ana oye ne ho ade a Kofi wa modema ka be wuntem na sikar kra ojifi o maame ho no o diskar kra kwa ye dai Kofi obi a wasi bone kwa so no o nsuo na nanu matemu o ana wo nsuo o mfa nim guase ho na me kra no dwana odwane ne fa ba bi kra menti ase o no odwane kra ye de wati krom ya kedi ne besi anim guase semsei na nyo maame sika na waje asa ha dwen ananka mpanyfo no be ni bibi Hey, Kofi. Ase onu ndi owoka. Na natimodin fo ye pa ne chew. Na natintintinti. Na nakokuti kenken bi. Hey. Boy. Nana oye tie ntena nitimo odensa na na sese. Kofi. Sebe no maame frewa. Ya sam tie ase se preko podia no. Ni nyina ne se. Me no maame nyina no. Krodie mu ye de ani ahwehwem abibi mu afifi mu yakonutu nata. Ye wurawura baabia. Ape adie bi ye kroje kama fefe hyiren. Edi ama. Aye mu odu na maame de asoso no. Wo de afa.
Ale munya asase foforo woni. Asase ben. Nipa asase yantam ne yanya ne yeden ma. Asase emu odu emu so. Ene ye be hukura ma wo se bem. Se bem. Die tie nie. Se wan pa fo brakatu. No kwasem ne se abayiwa no ho ayefe se. Papa. Dodo. Na wo hwa ahosuo pa oduma nkoma nananom di acha abayiwa na. No kwasem ne se wo hwa na nhwe. Na yi wani nso enyi. Na animonyam de adura ba ye isi ya tam. Se wan pa fo ho ase na meka kire no. Ya de anko nya sika kura nka duro no. Ebe. Na de tie nie. Ha ho. Se wo de wode be kasa kura wo de open ha ho. Me no ma me nyina ye ne ampa fo be kasa. Sa. E de ama wo. Etu e de ye frewa. Ne de tu onim tiawa. Se de ampa fo ho asi aye fe no. Se e tra ho ye hwe ha ma be ma fufuro bi be wa ampa fo a. Me no ma me nyina no ne enimu nyansa. Dabi. Ni asa ye wabro pa. Na che se ye tawo. Ya dwene nyina asai. Ti ye keka na ma. Awade tiawa. Tini ye fere. Me papa ni ana. Na ho ya. Wo si jase. Me sisa mi a. Na se wa na asem na wo kan. Unim se wa de. Anya kontre ba se wa ampa fo se nam no kan. Na me nim se wa sese. Ana wo kika se wa ma me Kofi Adomago. Na adai. E Kofi Jansen hunu no. Jansen hunu na asem papa e kan ne na adwene ho. Sesi a metu mu kurumoti ne menam yenu. Esiso. Me so me die esiso. Wa no. O wa se wa. Na se wa no kwa mprahin ana kurom ya me se wa kura agina ha eri na di nkomo. Yansese. O po ba wari a nya mpradudu an nakasa mpradudu wo hunu. Yansese. Ye na akohwe. Enu wan se wa hunu me wa. Se wo nyina gina ba bi o so ni nyina ba bi o ha Kofi tie na me nso. Me no ma me ya magi wa adwene. Dabi. Se o pa na se wo mpe. Ye ka hwo se ye keka na ma. Wa no. Na de se won kwa na eye oba okuru ma mudi mani hu ya na. Won na ye hu o. Kofi na akwan. Se me wale se wa mo se samedi me. Wo so se wo so wa ho ase wa. Wo so se medi wate. Ni wure. Se wa kra ha. Enkasa na wa na wie. Se wa na mu ya wa wo dem ho. Wo so wo ha wo. Wa na wie. Dem se me wa se wa se medi. Usuro se na se wa no usuro de se wa no wa ya de ekure mu. Wo benya se wa no wa no. Aja me be nso obu ewu. Ani so me so wo tukwana me nkra no. Wo tukwana me nkra ne da. Na jase. Na konti. Wani moye mesele pa de. Sahu. Na so mami musa wasam. Mesro. Woni mihia na enu hodi nkomo. Ka chem so bebe fi. Fa me pase wa. Na madwene ho a mentia se pese me hu se me pase wa amene ni tifie yasam na wo ka na se ebi kwa na wa hema ana wo fufuru bi na me pacho se wa ma twenty se wa se wa me wo ona so be sere oba Kofi awale ama no se ubusa msa me pacho na ayem se opaso onya me kasetia oh debi sase se wa yo oba na onya oba keke yesi oba ne wo ba mu ba na oba se wa wo so ba mu ba woni eto de bia na ho ya mani bra kakra sase sanse watiti se wa woni mbatiti ankasa ana ye de no kura to nchen a se wa ne ho fa dodo me hwe ne hwe ye oba pa na tobom sei redia when your friend say redia bo redia so prato en kai prato nam de meka pataw se oba se wa ne oba se bi be ma nyansafo bi eje nyansafo bia wadwiri mu da ho pa na wo do oba be ma na wo pese oba be ma nyi oba papa ware de na wo sase wa ho a na me nim so nipa ke bodwe en kadwe bodwe jase mitio sabe ye asampa na odi aba mo mani je afi no abanka ne se obe wale me ba mani age sa so bia ni ochifo asampa kodo dabi se me bai wo hu no na ho ofani suban aso wani na wo besere na wade akoma wo ba na ho brase akora na kumi no na me de me pese emu da ho na me hu se
wakoma mu fine utire mu fine na wode aba wode ba besere na wade akoma obey makoma mu fine na asema wo kan na akunti wo ya kurache sanse minim de meka mesi asem na mbatu woni ma dwene ho ani musumi ya dwene ho doso mu na de ma dwene ka chemi an se eyesewa na wo se wo gina wade de ne ma oba kofi na mebo se kura no ase wache me de tu wani mu no edapote no na me de hia me ana se mebo ebia na mensa mamra ni amane mensa na sasai sanke ka wo bebodi wo afom nyina se wa ho kade ntutu nyina no pese wo jani nyina aye sabam hey ka sabam ana de wo na wo ba abebo me baba no ho ka agina ma wo ba enya me de kura de ka me mebo nyina wo fa ka wo de se ase wo che mesrew ensa amane waka no sa mate enche kura mema wo da dabe etra wo de ma me be na wo twi bi dabe me kuya konte pacho kasa mbu befu na otwe na jase bibia ye bokọ de adai maboda mana wo sumu ana branka ne mu na otwe na wo se me na me se wa ya wale se me ka no se bia wade ne kwan wade enti waka no se be me ne akwala ne kasa me ne oni nso kasa sabe me ne oba na wo no na se dia se unya na kra wo tie se aka be wale se me nka me se ma ben ka ma me se bia kyra munya ho sase ma ya ho bo na wi ti na otwe ti na se me kasa tintin would meet you until the would ye mammy na watch it. It's a screw akura no some cobona man ye. Wrong. Na ye yam to ye money mu ya me you asutri. Mati. Why? Me so na otwe man mpa ho. Mati. Se bibia how de. We yes na person di matero. Obotom. Me frɛ wa. Asem hia. Nanso no. Sisi bi ni na yesa atwen ansa na ne de no adimu me wo ho na jase to me nkraso baba me ya ampa wo de wo se yo bai oba ya na nante sie nyina ne se ne ba kofi opese wo se bese obesere se wa wade tene makofi na wo kan ya no me akura na bo mpusa se ja na enu mu wonsam asisi nti na chese ama menyi ne sa jase de nka o de asem se ba beto manim kola na waka ye no menso no fem ho na me desanse se what we sabe onyi to waka me ka cha ne se mate ne mo mamre menwe me yere nwe ho na sa me ye se me de beto anim na be nu so amia kola na ye ho kwan be fa so ebe kwani mu me fra wa we de boni bi anim anu anti we da chi ya wura ya hinwa na achem we ri oya ya chi onye de yire chachuwa na ka me mpawa no mukuda anu mu ahwe nka baby a wanu mbeti akoda no dabi nsensem bi ekukuru ye ninti anka mpese wanu baby a wanu mbeti ya abada mbeti ya obi na chicho aya wadi ache mu ninti aka ne sa mate efirite ya bai ambafu wo nyini akoda enso enina nani raba nani cho shishi kunwi dia wanu kura ni kwa necha abudi biya akoda we nani cho hatu wanti na fie oni na banchire na so wale pe na nani abafom wenya wuche kekra afedi akora na ni ajegon na nani atofom amani tina fie afi na na gwini mu chuchu ubie nti chechei wonu abaka ne saadia yenhwe sadia be ya be
Nani beti mi atwa fo man ko de ayi cheche ya. Akawa no nko ane ayi Bwahema. No cheche ware no ba wu bi a. Bwahema re cheche mi mi se enya cha. Cheche bi on cheche. Na nanom ho. On cheche ba wu bi. Na fe ya cheche ne. Atabe. Ya ate. Atabe fo wa. Ya atabe fo wa. Ya ni ate ya atabe fo. So Papa. Na no ma me yefre wa. We die. Asambe. Nyabone. Na ayasampa. Say unim Jasene. Ani Jasene pa. Ana nim ne ba Kofi. Ani Kofi nso ni no. Oh, say nya akuri mu ne. Ewo Jasene. Tutu na mo bae. Eyi masutire. So pese osere wa wade. Pese wa wade dia mane ba Kofi. Ana abodom. Nefe, eya cha pepe. Ti na mse mate. Sabi obi anyi wo chifu asempa ko. Dabi. Ti sese me ba no be frɛ no. Ye de tu nanim. Eya asempa. Atwetia. Ti ase kokoko. Aba. Ya do. Eyi sam. Kofi awale ho asa na meka so obeju awade obeso awade. Se wana fe bibi atwetia. Kofi be chire awade. Ayi, aja che be chire awade ala Kofi. Mempe. Hey! Papa. Sese yemi ne hey no, e ko sen, wo me ya aduana. Obi afa ne de David papa mempe. Ade Kofi san. Na chese papa ne mama chese metemo so no. Makọja da mudie se mo wo hye me. Ade Kofi ama me aware ya wo. Mo de ko Kofi aware ya mo hye me. Ana mo nim se de odo na ware. David se wa. Ade acha mo na woke. No na de nya. Ana wo nim to. Ayi cheche uti wani Kofi ba ware wa. Acha wani mo nyam. Ha, ba me ba ware wo be ya mani ani amamede efie die. Kuma na akọ chena wa wade yate. Wini bi se yari mo nyam. Amba afu afedi wechi amba afu awade. Obere katu awade. Na do mo be skachia. Onu mu nyina ba ya danchefo wa wade. Enefe. Sewa. Papa. Sewa papa. Nyempani dwen mu no. Ye mi hu ne se awale eye ni munyam hye. No. Sawade yi opene so ye ta wachi na kwa. Wo mu ebu odin kuro mu. Wo mu ayo tutu sani abasa. Ni nyina na to atwa. Wanu mani be udin so bekata. Ama fei sebe yenso ni munyam ni bia beka yen. So hon. Enu ntina me pese sebe sawade yi okọ. So hon. Sebe wakwa wade yi na fem kwada abem na enema adane na hye ni munyam. Wo. Obodo meboa. Ano. So. If you say, Uncle Dane, no. Make you nana no. Jai, Kojano, Obache, no cocudu, no me de never to. I must almost send me somebody go for. I say, what, because I'm back on show. See a cassette. I buy you a batch about winning about I buy you a batch about. I buy you a one. Hey, Kowa, a some way, a man a check, no money. Yeah, and to one is here. No, tentem. Oh, when will fie, no nam. You walk here, no walk fence samba near Bonity. I no near buy you a batch, but no, I'm person, me baby. No, I'm not going to be a question. I can't hear. Go, your friend, go one cut off. I go one cut off. I don't know, I can't off. I can be a co. I just a bacano. Inti, Mr. So, what dear. E pe boa mani nyina to atwa yenso sebe yenye dimpa so ana se me be wa nya no no kwana si wo Papa wo hono no papi yajo mami papi yajo mami yaku papi yajo mami ada wo badu man aha me mo me bese me frɛ mo prince na mo se mani bresam na me sisu dua se Kofi mempe no hey mempe na wale ne mpana wale china adechie kosi wiase wieye etima mo nheme efa me nkosa aware ne enye se bo asa me Kofi na ewura kwante mu mpero ba odabie na dia wi ba odabio eno wa dia wi nyina ya hu
hwudi. Medimani hwudi na nse sori a wonam fie ha. Jabre saa di akwani abasa. Kopim se sase ba me de to ani Kofi. Uma me moaye o. Asembe. Kofi busa asembe. En 20 yira said ye se bi previous ha. Wonti se me di asembe ato ani. He, Na kai me papa. Enye kai me asem. Kofi. Wonim se me ba no me po asem. Se bi previous ha. Men kan wani asem bone da. Men kan wani da. Adentia. Me hunu se wonim de. Wo se me. Wo ye premre ba enye ho se sonso me pa chew. Me di brenti mentimi ntre me nsa emfa nkai wo. Eti wa kai. Asem kram dia to ani. Papa menkai. Onkai. Okay. Eti onkai se me di se wa awa asem to ani. Ah, papa. Mimi fi se bia wati ati o. So de anya asem bia. Wo se Because wati ati o. se Matias se. Se de mekan because bia woni ma me nyina mati ati. Wo bia nti ase. Ti ya ti ase se ye twen se wati ase se. Wo wa se wa. Na anti ase ba bio na o dwesi ate. Papa. Ade nana ahye wo se. Chinchinanchi meme nwale se wa na se wa utumi na wugina so se me nwale se wa. Ade na adwen dem tirim. Me dem ni adwen, won so ka se tia me. Debi o me de wo ye ne papa me nti ase o. Na se me nka se tia se ansa na wa ye mapadi ama me. Na manti ase me de mai wa padi ama. Kofi. Me pa chew. Se wa hu ni ya me pese me kasa bebre. Atwa tintintin. De me pefru wa ni se, pape. Wa kamate. Anyi nkasa ma me na me nya ne ho ade. Tietietia. Se me ti ase na me wale se wa. Tietietia. Anu na wo hwe. Tietietia se preocupodia. Me pa chew pa. Na se me nwale se wa na ho nto. Tietie se preocupodia no. Mate. Se fi na akui. Wanya se wadi na wo bo na wo de ha me madwen na. Me fam kutukuo no me fifi hako. Na me konso a uhu mechimfu trompo na waka se wo ba bia efe no Kofi Adomako. He, Kofi, na se wo no bebo me ntani ehu. Wo se na se wo di akwantuo ba bebo ntani. Kofi he, na kama dumi uma. E kase de mesi adumi wo wiase a obaye no. E kia nwo krankaye. Na kabrabo do bedi asie. Bedi asie. Na ka shebre do bedi asie. Kama he. Sama dumi na wa anya yie no wo pre. Won wa se wanti se wa be wa se wanti udwade. Amama dumi wa mo kobre. Me nwale se wa. Ka be wo ka so sa no ma no. Ene sha se na dumi me. Na se me pa me wale se na efie be na nkam de se wa kra kwatenam. Adai. Wo de wa ne ma me. Wa se me nwale se wa o. Wo be wa se wa. Nya wo pe ana wo wale ye. Ja me na de wo be wa se wa o. What? Wo be wa se wa o. Oh bodam se me wa se wa o. Oh wa se wa o. Se wa. Yey. Se wan hweye na otwuntwa manema se ne mesi bia se wase egu wo no. Ajo mo enti na ucho won ma de Kofi. Ada se wa dimi ta. Mama. Me ni na mo ati. Ada. No to go. Sabana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wa che kwabla bena ma kwatida ka kroja ya sohwe ye wuye hweni yo enu gwa se ba kwa wijino